00344 no any WhatsApp number nti o fie na wote na onima me ba cho send the answer no e de basa number iso ade a ye so ye be di mutuma area ma nana question no asembisa ne ye eja erekro wasa oba kotokoma mu hanuma ye wo agodie bebre emu ba ko ye friend eja ekro na eja ekro ye ka de fa abodie bi a atwe ho ahia oba ade bobere ne ho nyoma atwe ho ahia na ye ka ye de agina ho ma ade no tu hu a na waka de kro no na ye busa se eja ma ye ade bi ono wonware nenso ono pa bia nko no abo powder fita no to edi ade eja ma ye ade bi onware nenso anopa bia nko no na wabo powder fita edi ade ye hwe se etiefo ebehu no wa kire nsa ade kro no a no wianhwe ebabi a ene nemafo abu ne se samampom sodro oniwu a wabusua sa samampom sodro oniwu a wabusua sa na sa ndi kan ye ne bi amamere ngum kakraka na ebe no ye be kirem die ntie na nan busa ba ne ahwe se die osibu be no na ye kase samampom sodro oniwu a wabusua sa na ye bu ebe na bu ni kom ni trodo mu ade oka abebaba je oso se pepe na abo abobonua so ade oso se trodo no enie samampom so akoduro oniwu a wabusua sa samampom so akoduro se oniwu a wabusua sa na de enti akro bia sante kotokobu sa bei ene se onse se obeduru yaka mem hanom a enyema mienu a ototo na se a ebe ha oye pa edikan eye abusua efiri ho na aba awade na abusua no no ye ogidie bi se wonam o maame so ana abeyo kani enti o kani bia oye kotokode hye kronkron bia no nam ne na so ana obeyo kani enti se wo che honom a ase ebu bebi se okokoba atan otia ba onkumba oba atan nim de ni ba bedie so ho enti se wo che na o maame sabi otiase a yeso hne ban de ne de tiase se obedidie se obede ono na ehwe na nyame amfasa ama na o maame front man tintin mu sabi se otwa de ni hwe ban a ahyase na manfo begije so ye be krokro ene ye do be hye akire ye be to amwadi na bre na se yeso o maame kodru nsamampom honom a ye ka na tie ne gu ne so na ye dan enya na bon sampa wabusua asa eno na mai na nam gina so ahwe se e ka se bi se samampom so akoduro se woni wu a wabusua no asa ebra ya so awo maame akoduru ha ya ka na tie gu ne so no eho ana hu no tim akomam udi ya sampa mabusua asa enti bewe yen hyan se eye samampom so akoduro woni wu a wabusua asa na emom enye samampom so duro woni wu a wabusua asa ti se obuni sa eno ana abebebeje so se pe na abonua so age so se eye trodo na ebe ba ko bi so ho ebe ubu ana ene ne mafo mu yem hyehyom se na be die ba no se ne ba he nana me ba cho so di ma me na menkwa homa ne so esanse e baba bi on twin train e man next week no ma answer no the answer na ma no drive cry no wachina enti ye nko line ne so ne papa genesis e mon ko papa ma che nyame adaro ma na onso e hello baba tea bread nana keke said me ba show enye no why into the coswati nyame adoma ya the answer no ebema why all right yeah that's about any over no baba genesis us and our free yeah or say tea bread ye kwanzo ye kachi tea and kwanzo say wati nana so asoma anu ye ne ba ye na papa na se say nanam ka se wo doma ana wo ko a okubibo eto apenten so ai frame ma enti na ode ba asa na koye energy sem nana me ka asem bi efa ene ebabi a ye bu ne se kokose sika sa kire bro ne kirefo a ochina bebom eba ne se ne nanam ebu sa bewe ye ka se kokose chi a ya abo e friend pete na brofo di ni ka me pese me kan so sa akora edru be bia na abrofo se am no ya ne ho ayedi ama me bo o se de bocha vocha yo me dance enti opete ne friend kokose chi ana bro ne kirefo ense pataku
na edurbre bi kokko broni chirefo a ye pataku ni maame wi na se mo adoma nyina ekohia na akoboa ma broni chirefo ekra o maame echi na ebra wo nyina akohia na asema broni chirefo de tu dwane se enam ewu a o maame ewu nti no o se mo nyina ya akonche mo adoma nyina agi tum so mbe ya akonche no na ebra wo ya akonche se na broni chirefo afọ o maame mu na kota edukro bi mu enti so okodi emu ni kakra no mo abetena se no apepa na no ya akonche no ti we na gba kokose chitu fa wie mo se kokose sisu de ewie no onam no na ohun se broni chirefo hye dukro bim edidi ombre nani ase enkohya eye broni chirefo maame no ayeye na yie no ne nam na broni chirefo ase atwa ne ho die we die ba ne se enti bro metena adwabo na se na mo ya akonche no a na kokose chika chere broni chirefo se bema didi ni ani bi woka sa na no ansi na kokose hye ahye se odidi enti ne ye obi anwo se ebre ehye to ho se ye di ya akonche ye nwie ba ne se na broni chirefo ampa am ye didi enti asema kokose chika chere broni chirefo no oche na bebuom se wani di amuma ni di bia nhwa na oi peta atene to sa die we abasem wesu ne nanam gina so ka se kokose chika sa chere broni chirefo a otena bebuom na wa bibim ha biesi wa bra sabe ye ne ukọ Zimbabwe ma bra no mampani Mugabe ti so o sa se oye nyome bi na osoje ni asa bra ho etu ni fo se be ma hihye ofie na se siesie ofie sa bra no na akwese de kokose chika sa chere broni chirefo no Mugabe ti na bebum nanso enam se wante die nya nim sunsanso a ede baaye enti ye ka ana ye bu sa bewe wo bra o ye bibie nipa na wo ne ya ade no woni moto wonim sabe wo suma sembi ana wo ka che o se ade na wo ye di jai wo a wo tie ne wo te na bebum ti se wo te ne sa na otu ho anam na ma bibia nso akoso kama na ye san hwa de we oba ya ka mem hanu ma ye freka sabi tro kamia se babia be ko bia ofro ka na sa aka no kuma se ha ne ntotem even yen kan se Ghana ha nyina de kan tro die nti ne kan tro we die nti e kan tro ni wo Ghana ya abakosem mu no ye osika hodo bebraye di ebi etaku periguan sempoa eni nti no obetimi ka se meje dama etusere na se dama ne osika ne sa enti bera mesimi bo abia mesia dia samiensia ka che se meje dama etusere na se me ho akere me papa sika ne baako ye fa no tro ana sika ne ye fa no tro mum na sa tro nso ye sika e Ghana bakosem ya bedi nso na nso sa na no ka damane ne ye di to ade e Ghana ha na de won se edrubre bi o Ghana bakosem ma se ofro ka bebia bedru bia na ehye ya befro na ye je otro akwaya se ne nka ofro taxi na bebia bedru bia na ye je sidi baako enti hu obi be ma na akwai me kwa shampori na shampori no efidie be na ade ko so me fruit toro yi bisa ana be ye tro enti sa wote tro na bose abakose be techire no ana wodmedi so ene ye dia ma no sebre no wo mu nso a ase ne ye kire bebi mu ma me fanfa kakra mbacha wari domo wo gidi nso ma de kro yo mame nchire mwen domo no ye na ma betwafo ye na emamopia so ko twa abe no a wo twa abe na wi abe ne da ho no abe ne fi emere bi sa mere na abe ne be fi no ye frɛ no domo e ba no se ne na nanam tu edin domo ye nwure mwen ne nhwe wasante fo ngoma ne ya sa bie mu bio na se de ko ba ye nya domo no enie papa bi ware ne yere na ahoche kakra ba wo so ma papa no ko ba obosia enti ebreso so otua ka no ontimi onya sika ntua enti de na ode ne ka no osina kapere ama ogina ne kon so wo tene mene ti da ko ba no ka kire nta me serew ma me bere metia alo hye ne na wotwe ti di obaji sika ne ka kire ne se me ba na wo anya sika na mame a agye bia me nsa be so mofia no me fa de akọ ma no koye apam ebeda wontem enti okofie no adwe ofa ye nyina ne se oba na ne nyia na anya sika na ama na yire ho ofepa obefa na yire na ware foforo ndi na kofie ti ade be chiama abre na so na be ma na yire fa adwe se oba ye nwane na oba nse de bi ni me nwane na emom pa twede bra
obi edeka obi bedeka atwede de mi fanye de akosia ana akosia ana opese wo gya me kofa papa ya na opese papa e be fa wo no so de bi pa atwede e bra odi atwede ne bai oba ne fro atwede no akotena na ne soro enti oba ba giska no oba yo ka chen se go nana akwaya bode wo e bode na nya bi ti odi de onsa be so bia no fakọ wuni enkoto nani a oba so no ni sisoro oba da afa no so be fra atwede no ti wo sha se wo fra atwede no wan so atwede ni wo ti aso ba ko mi miensa na pa no na wo so atwede ni se be ya ontento ti wo so atwede ni no ana oba na osisoro ka cheze be me apama ye ne okoye ne se de obeso bia no obefenti atwede no wasom fa no fa ye enti wo fa koye no be ma ne tena se ye we di miam ho kafo wa boa me e die na me mfa nda no ase sabre so wuni asika frapata oje da metusire ti we da ko bi okwafo na ho sa no ho se emere bi afia beso na otuye to duro ne rete mukase ye aduane ehwa na otu mere no na o se odo mo ti odomo a me nye din domo e dis wari domo na o di abon kwan sabe o di abon kwan pe wa abompusu edi ama o si ase atrewa de enti ema anya edin domo no enene odman kuma na nana kokoto mabe edi ama wono binim se bere wo na se be so aso a mate efutu a kakra me de beba ene se awiase mpani se sabi abusia anyanyom na odon sa kire de ope da bia wato no wo ye de kra ehwa na wato wo si achi anya oda ehwa na otafde na da bia me de me na ma me de tuakwa mo se me ya kan ni fi se onyankopon nim die mu no ha na obo me toye ti ba bia wo gina bia mamre ni amane ekura wo no wo twetwena enye yie ti mesre se mo me nyina nyim bere na ntwantuma nsi eyam yeni sinkantam nwa bo mu se ya mamre ni amane ne ye bebo ho ban ano sunti na ma pempin ye wura mu do asiko se ensem ye asie na hintan de baba abonten ti ye koto asere mu nyina se djumadie onkoso ani akire na ye woni pa bebere di ma won onso ya mamre ene ya mane ni mu yi na eba ne sa ebeboa nyame adoma da se na ye ba dokono ye so ye edi na buwie eba ne se ne nya dokono ene nso ho nsem ye nsem pi e wo ho no mo ene ne mafo aka ase na ya ka chia no betie obi kasa ya de bi o se ototo ayampia asem oni na yo kene kodni otumfo anim sabe de otekrare ene brare ngoma so ka se ototo ayampia obetwa dwan agyan fita otie dia me wo gina ohimpo no ye di nsa wo so ye ba nyame adom na se ekwan no mu a tetekwa from Nyankopon dom ye beba na ye de eno nso aba e de abero nansa na no menim se mba boya me de YouTube channels no ene ade no atudwa eno nso no there were some of the videos bi wo ho no ma etimi ana ye teasers ahodo bi wo ho no metimi akwa bi wo ho no na na KKT Facebook nsi teacher kofi ti amanfo ko ho no ma enkomo bi obi ano ye betimi atwetwe na mo ni papa mu pa de omomodin se bre bia metie dwumadie wa ha no se de be beboa ama bibia nso atimi akoso next week nso ye ne ebehia shedenso se answer bi ana enyanu bi adema ye fa enne eba ode etudwa no mama nko ne obio na ontimo bi ana sesi ana abro fidi na to next week prize bi on ma na esi ode be ma ye na be ba so wasembisa ni bio asembisa ne ejare kro opa kana je kro omaya die bi onware ne nso no pa bia na abo powder fita dia